fie wonu ma de asem ene ya na wase no ka on ka hwe nkyere no oba no ochi a no ne me wife no adidi nkoma na asem wife no bobobo na tipa no ko be ma ba fie na wo be ma ate ho wo no yire na te ho no na be ma foforo be bo yire to na wa bo no mu di anyansi na wo kwa mpena ho ka oba wa ware de be ma oye wadanfo wa kwa ne mpena ho a efa ho ben na wukunu ti ho no mo se wo kwa mpena na se o twekura e ho hu se no o twekura mpa che ma hunu da etibire be na hu se be ma ne no yire e wo ho adana me hu ye na adana mkoto se woni be ma no ehye dem a waworo no ho a koseje nda konyomo nso aworo no nyina da ode ntuma sefo mo da so no sada na mgidi ye se ye ni mpana no no one ne hyedem ho na se opie o se o kan se ono de onya memasem onya basabasa eti uji ni di nti aba ne se na hu obi na ka kire o se papa ne no yire twempena anase wana aduadua mu tetetete wo mo a ekoto wo mo e wa agro ne so mpacha obi a nka ncheme kopum da me ko da mu a me hu se ono ntuma sefo mo a oda so a be ma no so da konwa mo o he no to on ga se a ko se je mafia nti de wa ye o se jama sem o di matem odi matem asame no kan o ka jam sem mfa me sem funfuru nko no o ka se eti sem nya me sori a ma twempena atwa na me se dide wo ye wa woro ho a oda ho ya akoseje ehwe wo enti eye o didi matem ti ho ti o nya action bia jo wakoto so yira woro ne wo be matene nchen me ka se so kra na so gina so wure nchen na wo yire so de abrembrim gina ho se me hu ya man ka ne hwe wadi matem pa che se ho no me mfiri ko mo na busoni bi enu etu bo ne maame wa mane sata ni maame na wa ka baabi na busuafo woni busua o busuafo na ni de akoseje ye nyina o moni tua de akoseje ye nyina o moni tua so busuafo no obi antimi anka hwe ankyere no jo ba ko de mpacho ai etiano an se na atew na ba ne se na se de otu free fie ho isi an de se obaka chem se enkura ne ye ne ma eye ne ma Wana se nkura ne ne ma akoseje no wo man nan na wona wo yire awari 18 solid years no o se ye ne ma ni die o na magimi nti ena me wale me yire no obedi no jo kasa kase mente wonka enkura no ni die o ti magimi me nyimi ya kame wale me yire amoni no koseje ne kansa na so kwato no anya hwe be de on kansa asem ne nkyere wo eti kwa no so wo nyina ya ne de anase ebi ene ye ne dia ni die wo ba wan kyere dodo a ye ne dia ti mi magimi nti ena me ware me ye ne ho age no odi no panini wo sen panini wo 16 years ena de otwa to e wo sen nso wo 9 years